Thunder Movie Production ɛrekɔfa sika gare 1 and 2 baeɛ no waka ne ho biom o Agradaa Sakra 1 and 2. Agradaa Sakra 1 and 2. Nana Agradaa no ɔkɔm yi sika ɛma Ghanafoɔ bebree ɛwɔ sika gare mu no wei deɛ wase wafa Nyame koraa. Ka kyerɛ me sɛ Onyame a wɔfrɛ wo no Ɔse deɛ yɛmfa ma wo ɛyɛ Evangelist Patricia Oduro Koranteng. Big Aquays a ne ɔkɔm de ma Agradaa no bo afu sɛ Kim adan a Agradaa asakra yi ne sika ara na ɛkɔ no. Nyankopɔn koraa gye akɔm tumi no tom. Ɛno nti Agradaa sakra 1 and 2 no, ɛyɛ nokorɛ sɛ Agradaa sakra anaa ɔnsakraeɛ? Agradaa sakra 1 and 2. Agradaa sakra 1 and 2. Nana Agradaa ayi n'abosom nyinaa agu hɔ sɛ wahye ne nyinaa, enti ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Big Aquays akɔfa abosome bi de ba challenge Nana Agradaa. Agradaa kunu asɔre so ɔde mpaebɔ ataa ne yere akyi. Agradaa sakra 1 and 2. Agradaa sakra 1 and 2. Wobɛnya bi atɔ wɔ Pa Thomas, Adum Kumasi.